mu said be sika no yenkoye ne basa afen so na ne namwiem anasa mfremam kire mu ese obepie mu apoyama dam ya no ma eye school to aso bi wo no manuane ho akwatwe acha se enya de keto akora na so sam no kasai empayfo kire mu se enya sa na tie da se enya sa na tie dia na te se kuramponi anopai ye de mu kire mu de besom wei ene ensam awodo a amanone enso de eka ho sanse Kenya man mu kwa nkrofo anasa aban mu panyufo makoma akobese aduonu enan won maso ayehye papa edi etina o maso ayehye eno so yedimo enkyeremu ede enam anopai se opensuo no wabobo na etimi aboa mo apomden enso asipi asita kare se ne so ese eno eye rich drop natural mineral water eno a ene ensukroje a obia enso so ebubo ebie anopai won madaroma ana wode eye teku sempo aka prakaka dia otua eja wonam de boye chi enso edom anopai se de be aso beti o maimu ensem anopai wodi abaya ne se obedi echi abe fontentan so Facebook live Ahenkan 93.3 FM YouTube live Ahenkan 93.3 FM sanso na www.ahenkanfmonline.com ewo nyina no betimi etie ne enso e dia forward na no pay na etimi aboa Facebook na ya mo adwo kire no ensuon bre sefatamu no meba na mabekenkan enso ede amount sanso na YouTube so no obetimi enso akire wadwen ede enso afa ho no mo adehimama anopai osomfo me adwen pa hene kofi mensa adwen papa na papa endi wanim kan afeji wasum na ensama odu asem tofo de ayere menne efiada mebosum de toso eyedu enkorafin pinu ne aduonu mi ensam no memfa mu enkyeremu ensomwo Yesen samno ase ate ama wana chese enei ameno ekase de eyasem de ede ma omaikoko Ghana de hie bia esanse yenyina yeji tum ese oman no ewa huyehiam enuoma enkoye Ghana jinsemu ebansika sama chese ye ho aye tron te se pentoa ho no na eno nam so ebi amaja ye nam krofo aman so a yesra so mu ye mabo na dwomoma eskabote kakra ne fa metoto enaja eni akankakra ye no omkosi nkonya eni esam no kasai moma rehemu se sika no kura no aye ba bagine dem omde maye ne a yimtwi fan ho no no se ukom se akwa sika no omde ma owi a wo mo ne kira sika no omde ma no fa de fa kokoye ai fa ye wei memfa bi nya wei memfa winto wei saa omusan so wojise bia omudi gu akwanso mu nisa no betimi aboa se de be ya ban betimi anya sika enso de aba betua wonam eka enu tisem no kaso maka kira ban se aban hwe na eye tuo bi wonam no eye tax exemption no wonhwe na kaja wonyi yimfiri ho afi owie pe wonhwe se franco no edo betimi de tuo bi atototo so eni adeade a enti wakika sade nyina awie ya no ena waka kira ban se sa ban ye ne se no betimi aboa ama enesika eja wonam ba bagide afiri omo nchen no omo so etimi anya sika ba betua no daachi bia eja eni achichirichiri anase biro musu hia no omatimi anya sika dia ba betua eno nam so bi ama eye adwumayefo nkabomko anase dwadifo nkabomko ba akwa no ye chimes of comments for one man ya bre papa eno amaso no mbaka kire eye aban se I am a for musa so kwaji sika firi omo nchen omo na kire de ye de na so so mo ka kire aban se wo mo totua bi e wo no ma so munim na omo gitum se an omo ebe ne sabe pa ene omo kan hu se Ghana fo ena omo de ne ba be ko eya ho kire mu titiru pa ne dwadifo wonum kire mu se saban no firi ase se eja wode to frofro bi esa be ba to bi te se eye high interest rate ne de keka kan levisa wa omo hwe ne mu se afan gugu franco so ne ade no wonum kire se saban firi ase se wo ye ne sa pe ene ade se nyuma hodo companies ahodo wa Ghana ha ana aban hunu se opese ogu no enu to omo de omo ka kire aban ese ekebe ya kakra ye nyina no etoa wodo de aba no wodnani di akire na wase wo hwe ama wonu matua ne tuapa mu a enu mom betimi aboa ama aba na timi anya sika na mom so osabo ntimu po ese osan so de to foforo bia de bade a enu hunu se Ghana fo no obo yen abra yesu no ade se nkrofo ebesu aguom yem sugu yem so de se wani ama ho so anwie no aye se cheko eno de yade bebre na ne de ba besu ya so enti na me no ekase de wonum esre pa ese aban enhwe
na etuoda dada na wo honom na no wo ma nani eni akire no hwe so obegege wogege nso o ma awia mom o ma no kwaudie enadi na Ghanafo ense wonum enkura sade be ya ni tua no dodo na so betimi ajatum na wonum ebetua na opanyini kwankyerefo na tua eye Ghana National Chamber of Commerce and Industry ano eye owura eye Mark Bedu Abuaje yane ne bon komona se no kire nsem ni mu. The SMEs in Ghana are growth-oriented, which means that giving them the opportunity, they can grow to become multinationals. But when you introduce externalities like taxes, like high interest rates, like levies, then you go to their bottom line and you realize that all of them are making losses, which means that that component needs to be managed. And that is where my concern is, because these conditionalities will or may worsen that aspect of support that we need to give to businesses. So let's work together to ensure that this IMF deal becomes a success, both in the interest of Mother Ghana and also in the interest of businesses. Enti yansha asa enei IMF wosika yakwa geno yede be ye adwuma sade ese ne fata na timi aboa ma so emfaso no aba ama ye nyina wei eye opanyina wono ene ye opanyina kwankyerefo a wotria Ghana National Chamber of Commerce and Industry ano owura Mark Bedu Abuaje ana adishima ma no pe watene nkan ni nyina no efa eye IMF ene sika mo enso atabiri ede ema yensa de be betumi di aboa na nyoma enkoyi no yesan so behwe na yesi endadam ebiem eyanopa no nsia Ahenkan Kasiebo eno asogusu awo enso etie ewo o number 1 akan radio station Ahenkan 93.3 FM so na afei ma yemmonwuram ewo eye ensemfoforo enso emu eno eye kua dwumadie ne ntotoye enso emu na yeka kua enso pa dia ne ye nyina enim se kua mu no ba bia Ghana yedni edi akire pa na eboa ema agya yenya sikapuduo de bo man hu ebra eye koko no enti koko ni de aban entoto na se kura na ni de akire yi na aba beto dwa ekire mu se eye koko akuafo ni binim wono ma won ma fom wadwene pa wamo esole omo se o Ghana no se de koko na aba no yesibi etono mu no ebo no ewo fom pa nti omo ya no na edom de afa kwoti kwan na omo de akonkrofo aman so na ni aman bi e ben ye te se Ivory Coast ni de ka wono de o ahunkanso nso wani tua ese ba no koko di Ghana ye ne eye Cote d'Ivoire ye de di udwuma pa eto omo ye ya no matabli di call no sanse wono mebo no wosoro echen Ghana ye so sade yesibi etono wanom no na no anam no am so ebie ama eye abedwekwa ya pa wonom se wonom enhwe ema Ghana ye koko dwuradie entumpon koko board wonom empanyfo de ababote so kyerem se womo ahunu de eye koko kwefo ni bi enso eye wo Ghana hanom no wonom ahunu pa se koko na ba no omo de konkrofo ama so ekoton na we ye kokobo de dikan ena omo de ekode ama koko kuani bia wo man mu ese eye wasade ese koko na wadua wo Ghana asase so no wotepe na wo hata na ewo a ewasa wo hwe ema Ghana ban eto sade be ya betumi aboa ma ban so nya so emfa so de abo man hu ebra enti wa wo de obo timpo so de be fa koti kwa so de akonkrofo ama so o pesikabum enti wo de be konkrofo ama so akwakoto nya ho no o ka kire o sese unim na oye kakaka na wotam de to betri so na oni aban ne bo empuni mpudia waso be yese pa me kire se ye chew se udi koko ni bi aba no efiri o man mu akoba afoforo so akwakoton a wo kire se nyade se obema wafa ho enso adie odukwa kogina mamra na no na wahwe se amamra no so enu ubedi no se de tie na esibi enso efata no nti wo tu koko akuafo nyina efu ese wonum enhwe na wonum koko aba no wonum hwe so mde ma aban ato wo kire mu se de nti a aban no enso so ewo eye kasaye ewo sa eye anamotu imu no enso ene se eye aban no ne hwe na woma mu koko eye fertilizer ibi ai wo ya asase yi wo de mamu free si wanwu wo san so kora gugu mu koko so e de mamu enkrampan ni ade bi ba mu a wo behwe ne wo twetwetwa ni nyina de mamu wo san so kora ti mamu koko aba bi na mu de akwakoduadua na aban ye sa nyoma we nyina de boa mo na yesu ye nyina ye nimsa de oman mu asebe aye tarete so wo so ata so ya ne nyina ye boaboa ho kakaka na mu de mafam ho adwene se aban no de one mo ye no mpeti mu de koko ni konkrofo ama so akwakoton eye opanyina ono ana ye kasamafo panyini ewo koko board ewura fifi buafo wono ana etu koko akuafofo so omunya hwe ye pa sa so do koko aba no ko man fro so akoton a enya de se aban be jawo
ye hwɛ nim sɛ mfie wanim no sɛ bɔ no mu epagya ɛwɔ Ghana yɛ fam ha so a ɛno bɛboa ɛtɔ so mienu ye hwehwɛ so sɛ kuani no so a onim sɛ Ghana ha ɛne free fertilizer and as a subsidized fertilizer ye spraying de makuani ye ma extension service free so ne abambɔfo no edins a wɔso sɛ wɔn a wɔde nkoko ɛkɔma foforo so no wɔbɛboa metumi akye wɔn na sɛ yɛkye wɔn a amasa nkɔfo na wodi sɛ adwuma no atumi agyae saa so na license buying company once wodi sɛ adwuma no sɛ yɛnsa so mu a license ana tumi krata koko bɔde ama de ade akodi to koko yɛbɛgye sɛ tumi no ɛde afiri nsɛm a wontumi ɛnyɛ sɛ adwuma no bio Ghana adeshimama wedie wasuma wate said the mpanyfo si bi kati so amotuto kokos no koko no ye be dia kokos mo amotuto koko do mo so yetumufu yasem mu bi wo so amoto amomfa nkoma aban no mu nyina maso betimi ayehye na ne krakra mu no owura eye fifi buafo na wo kire mu se wo mo sisi ano aban ani abre obese wo hwe no wo boa se de ne ye ofiri SHS agya akora de ohia ne se wahye eye natade ne sku atade no akotre sku mu onum no de ne obedie bibia nkra asem ne nyina ya aban ka no sa na aban enso ehwese kokko akuafo obeye bidia mamo se ne wode eye pension scheme de abremo etini nyina no ye toto ya aban no SB eye aban pese wo hwe nim se brebe so kokko akuanu dia ne se wode okura se kan ne wahye warranty butu na wanya ukokofo matade ahye wode do eba pe wo ha oto atwa aban be hwe wa enti sa free ni o ma no ababeso ye bima koku akuafo fama asokoto ntino ama aban no ne dwubedi a wopesi odidi boa mu nyina no ebu ono ma na ekachi eno nsu nti na wo ka sansem we nyina na nsentem enema bi akoso a eno sesunti no empanyfo sigina ye emmeye bi mo hode a ye betwentwen so kakra empanyfo mu se ade na ekoso no kuku no kuku board fertilizer ye de ma no ya teso ne board is almost 500 cedis ekuafo no etua be 80 Ghana cedis spraying na kuku board eye ede mekuafo no kuku sika ni bi ne de sa spraying ene emwa hodo akuku board ede bu ekuafo na se be wi ase na se kuku na ebe free board be ba no nipa ne de ko omanfo fro so kwakoton because ebi a hono benyeska esosi ne Ghana de ne dia ene na ta ekana kuku board ebo no isanse ye nya kuku ne nkoton ni nya samfa so ne bi ne dia ye se adwuma no ene sa dia sa mea no ye betwen enka enye de ye pese esi na esi se emea bi wo ho de a sa bre ye betwen so ye spring na ye de ma ekua ho no adeshimama wei eye opanyina ono na akopiem ewo koko board abedwakua mo na hwese koko dwumadie ntotoe ewo maimu ono ebekọ toti wono na ye kasamafo opanyini ewo ho head of eye public affairs department eye orura fifi buafo na no pay wono soso wate eye nano kasa ni nyina no efe kwa befa so ebeboa ma koko dwumadie no etibi enso aya akono ewo oman yi enso emu hanomo abusu forma yampem so ne yakoya nim na momare mfisi wa adwenche no bema ode beba ne akenkan adiama wo Facebook live ahenkan 93.3 FM ebre esefatemu meba ne mabekenkan enso ede amamo na yepem so akoya nim ewo sefoforo enso emu a yebodwam ewo eye enwumasu adwumadie ne ntotoye enso emu na sede medical culture osisi am no kase no ana ye nyina ye anim sem ese obepiem o mamu ya no na nado dan kwa akufa dan PP aban adawromanti ene school entoaso no wokwa de nyasa bofre na dware no akotena wonom abansi na dua ne die ne nkrata asem school atade obehye ne nyina no wose wobefa ho eka na waboa ama nwumasu afa ntoma pa de afira na so de ewom ne se wonom a obete na school mofre de bi na wonom ekam no amokam busom sa da de na asie omso yenya aduane ndi ene adeade na chese ho nsem akoye bebre a ewo honom na enche ye ena de na mframamu a kirem so bepiem ye ne akase ye puya mantam ya noma na ukọ eye kofuodua eye apuya mantam kropon bedwane mu a wachese eye school to aso bi ewo wo na mo no ene anuane eho aye den de ama wo ne mo pa a chese enya de ketwa na no ena nam so bi a chese amafo chem se de asem na mo kan nuane de eye den ho koye den ewo tie no nam so bi amaja ensemtwerefo ada Roma wono gbowuram ewo eye school so ahoto a ewo apuya mantam kropon bedwane mu kofuodua ekobusebusam ekirem se yesin nyane ashort se na ho nsam sibi etie na no na eye zona chairman enso ede ema eye conference of health
of Assistant Secondary Schools no koya kora no san so ye headmaster edema eye Otibuaten Senior High School no enso ewo eye apuamantam yakofodua montene eso na eno eye owura eye John Hodgson Ata eno odi tu dwakyerem se enya no kore anya no kra sa akra ese obepiemu ewo eye apuamantam ya no ma schools bi wo no ma ennuane ho anso ayedene o chese da bi ennuane de ebi wo no mo pa na mum ensam no de tie ne se se woye opanyini a wutwia eye ekuo bi ano anase ye de ade bi agya se hweso a na titru na se yemfa ne se woye obatan na oma agya ennuane e wo fie wani ba ho so no hu se aduane no ensa de wo se woye ene se obehwe se obehye kina obepa bia beka ho wonhwe aduane no ensa kora ma asie entu ema mofra ne mesu hawadwene ansa na wopepe bi atiri kwan enti eye uhwe schools ahodo na secondary schools ahodo a ewo mpatamu ya no ma na se poemantamu ya no na empanfo ne hia no mu sanuane no ase esote anase esape no mo de eye de wosom de gu nkrata so anase ahweye wosom bo mamane no omatutu mirika no makobo wonem amane na no na ye anase eye na agya obi tibaabi na efa na so achi se o yes school we omo epa aduane na omusi o eni aduane ashorte o se dabi enya sa na tie na mmumu no eye omo ehwe ese aduane no omo ma asie entukura ansa na omo chinchine apebi akiri kwan enti se okwate so o yese eye school panyine bi serese ohia aduane anase ohia eye nuane de ama school mofra na eno no nkyere se ebi aduane ni wonom a wode bema eye mofra na mum ebi na bi wode wonom no osu se esua enunti no ewo so onya bi enso edi episo enunti se o kyese se okwate to baby a se yese eye secondary schools anase school to aso mo no ogbawura ma nuane enho ayeden a opanyini kyem se enye nokre da biara enso eda. If I tell you my parents are worried for me, it will be a lie. And I must tell them they should continue to have faith in us. If we don't have, we will say it. We will request for. And we've been communicating. You don't have to wait till the last bag gets finished before you ask for food. Even hot will take about 2 weeks. You should know you are on the red line. So start to request. When we put in request, doesn't mean we don't have anything in there to eat. As a parent, you don't wait till the last bit gets exhausted before you ask for. So we don't have any issue so far as our zone is concerned. Arishimama wei eye openye no eye otutireni eba no eye empatamu ya no mo abedwaku a ya papa woni mu se omo enhwe eye school to aso dwumadie ntotwe eso amekere eye Conference of Health of Assistant Secondary Schools wo zona chairman ewe poemantam ya no mu new government eye municipal assembly no enso emuo eye owura eye John Hodgson Ata ono kura so sai headmaster ewo Otibuaten Senior High School enso so emuo ana ropa de shimama ono so wate na no ensem ne nyina no so efanuane a ebimo ekirem so bepiemu apoemantam ya school to aso ahodomu eho enso atonserepe chese akwatwe ho ayede pa na abusuafo no pay mamemusa se ensuo ben na wo bobo sanse wohwe apomden dwumadie mu a wo chese no pa bia wo sore na wotimi bo ensuo cap maba ko a eboawo ema sabisebe mpraduasa kafracho wotimi egya wo nan na wogya nan so saa na so a eboawo ema oyafunu mu eda honom pa sanse de ekikagu mu oyafunu mu enra edamu ni nyina mu no anope wo se wo hwe na gya etimi so esane ko ento wonya nsuo cap maba ko eboa pa na nsuo cap maba ko na wo bɔ no nsuo be ya sanse wanum su papa ka na hye no se na nsuo abeya de dodo na wo bi mu eno betimi so ahaw ni padua enti rich drop natural mineral water ana no pe ma menka nche se wo se wo bɔ eno no boawo ema wapomden no esipi esita sanse enfidie bi a wo se yedi fam na etimi eboa ma nsuo no ani da honom krogen na boa ma wapomden esipi sita no ya hwe de afufam kama enti anopei rich drop natural mineral water ne yebobɔ
me patwa no achi so no udwumadie biara wo edie dwumadie bia wo die a eno wo hia dom na wo die di bia no patwa ka na hye ne so se dom no eba na o ma wonum akwaba rich drop natural mineral water ena wo se wo de ma wonum akwaba no wonum bo wia ma men kan kire wo sa asem de bia wo bia no wonum emfa enkame wo besane mu de agu wonum supa eno a ene ye de serve ahoho enso ewo baby bia befa bia anopa rich drop natural mineral water ma men kan kire wo baby bia wo Ghana fana ba bia titrapu e mantem ya chimam ya no de de hia ne se obete wonum ahomam wonum akasa ewo hyan a wode ensuo ne beto a ewo atena ye ho na sanso na se bia wo mpani se wankasa pese otutu anamo na ba wonum ahwe ye ho na do ani be hwe se de mfidie no se betia se de ensuo no efa mfidie ne ade wa akwa akodin wa danse a me patro atena kase no nya kire nya yira kwan kora achem aboabo Peace Town ana odi wani enso ebe kire achema boabo Peace Town me patro kodoma woni matan na ewo sanso na wo kaso ne patam fifini mantamu eno so kaso CP eho ana obekodo sopu no eho ana ebutu obetimi nso akwa akotubie me patro no pay frey na ne penfo emo enkomo na so eje odie 0241 66 6508 0244 66 6508 and 0555 2508 72 0555 2508 72 and no rich drop natural mineral water but asem dey wom ene say anase de man dey Ghana obi agya tumo no abedweko mo na hwe enuane ene enduro dwumade ntotoye eso mekire Food and Drug Authority for wonom sa enso ehyase a wonom agya tum sa mpa nsupa enu ntini me pa chope bi na bobo na entimi enso emwa ene anopai na abusuafo ma yenko yeniman na yemfa wonko piem ewo obi enso eman soe Kenya man mu ena anopai bede wo ekọ na de apie free Kenya man mu ekire mu se aban mu empanyufo maako bese aduonu enson 27 wanam aso ayehye papa achese enya de ketwa na ni nyina ene se wo kire mu se wafe empimienu ene nwotwe emu 2008 ena dabi afimpino ni dunwotwe mum kafra 2018 mu ena wo kire mu se Kenya aban no wanam ehwe ya wanam ekra asikyire ibi ede ba wanam enso eman ni mu ho na asikyire wanam ekra ye no wo chese bag no maako bese empim aduonu chese 20,000 ana wanam ekra ye na sa cement a wanam ekra de ba ye no de bedia ne cement sugar anasa asikyire wo mo ekra de ba ye no sa na wo chese enya papa enya papa udi a emwa wapomdin eno entino nam so amasem no ekase no wonum amkotototo bie no wonum di ye no wonum enyanya apomdin susanso anya susanso mapa emwa ma mapomdin enso entimi enkotototote na no enanam so ebi ama Kenya mpanfo kirem se da bi ekoba ne saade achese be ha duanu nti obi biara ne nsa ehya ase bia wonum ekra sa asikire di ba Kenya manimu no ewoso wonum ehwe na wonum enso echi wonum na omdo mofa amamra no enso so emu na ekoba amamrane bo wonum aso twie biara sefata bia no so no wom ede ama wonum ti sem no kasa die okopiem ewo Kenya oman ni mu a aban panyufo maako bese aduonu enso wonum aso ayehyi sanse wonum akokra asikire ede aba oman ni mu asa asikire no omkokra ye no enya asikire a papa anase emwa ema nipa se wudi ko nipaduamu a emwa pomden so ensem no NCP ensita emfa ema wote no so wonsem adehimama eno enso ene de da wonum asisi amno kase de Kenya man ni mo kwa akoye ensem bia wonum enso guso edi ho ano baba ye mamefa ensiai na afi no adwenche ba komienu miensa bedu ba bia babubodin ma babubodin ni mom na breno enya so ate afaso wei owo ahene akwasi echampon kwache ana osi anopa wotie ne pa ewo Abrekumanof yate yadase bebiri sanso ena Ken Kwadwo Abubada yate ono so share live ewo asu yabu akwada so yadase Ken Kwadwo enu achi ena Lord Martins ono so
mempesa no pe metwa wada pantu de fa hudi na akua mo abo aten so ada Roma ono so ehwe live enso so ono so de ne de ede aba ewa ha no mo abusuafo ma memfa ye wadwenta de bai no ensie na afi yen sori madwuma de duonom so entoa so emma no eye maachen Anopei asida enko Emma Kwame Asante na Daroma Facebook live, YouTube live na social media handles ni nyina so no wode eto so owura Biliman so asida kese enko ma no technician on duty on so ese kese bona wutie no obetia mo asum aye odede se de da wo so unya no pepepe anopei ye da boafo enka ye nyina so ase okenkani aye me adwen pa hene Kofi